Just a chim down for you now. Tinkotum. With the meeting kotum. A chim down for you know, default for Cobra, my name is Jet. Give PM. Busumo Yamo, 16th. And 19th. Say ye near 19th. Mimi Bowram 16th. And then me, I mean, your Bema. Aye. We have program on Matthias. I say, so I do take now. Ufos akwaji utama. Dede we make a. Ah na no kwa jump. Ufos what the show major have because me ka odi na no dey. Aha. Jaja santuma da wase mo ye duma pa Nyankopon hira o. Se bebie be nam bia anam asante mampon case no. Se enyasem ketwa. Am case ni TV station am for dabi. Ye do ma se. The way see adwuma no. Mami ju. Ai. Ade mami ata. Ani anti anji. Enyasem ketwa. Ani commander Commander Mwako. Any Togbe. System no kase da ho de dia. Omonia ji bruta. Ye de munyina sabroche fo nyina afia ebo a ye de munyina sesa munyina mo hwe yen. Na mo de ye judge e koboshe ne so. Ye de mas judge wadawruma. Ko anim. Abusia ye kesi aba happen. Na said ye be na ye be hunu nti ye free kesi no na video na ready na modi aba. Case number 1 a feedback. Aya mami kunafo. Hemai continue na wanya ne baby kro. Ne yere ya mami wo fie ha. Call all day in courts. Piao. Wow me. Mama. Net say Awurade adumo. Me pa to mo fa we ni to so mayen. Old you know buy no. Na mama ye sound. My sound. Ana ko ba se afe Yeah, na ya rebe bo no na o de free mu Ajuana no wonkwala mo wonkra sei zinkula na ka tere yo kasama ya ma no so ka ana abonten so tre mo be ka hontinsi ento free mu no o ma ye wi bibi o ma ye bibi wi di ye me da kwasiada enti ade a chen dwada no mkubuka e kotena aka so buo no o pam me firi ye pam wo firi ade wa anya o ho ade o ye me ho ade wa anya kuna me ye kuna na ade nti ne ye pam ya pam me se menko ye fi ho nya asem ketwa enti e ko ba sa no na an fu bisi da bi se ye hwema o mo de o mo sakeka ma me ya nye enti ma me na ye besen ade obo uku ni dua no wuye na abi kase na me de mente asem no ase me ma me kasa Sompa FM. enti ye na me firi ho no me firi ho me ko me ne memba e ko be ma nini uku nini me ba twan na na je ya mufa aw wanyi kula 56 ma me na wo say 56 aw ati pen enti ye na e firi ho ko yo ni di be to say e ko 5 days ana na e fiada ana us papa me na ti dem ho na e busu e fi so na oti enti se san te de ameso me niam wo ho enti me ko ni makwa yi me niam na me koye na se ni e ba bi ni me niam enti me nim de odi ade enti me hu na de na woni aye na se aye na me wa aye na se me ya na uye kuna yini una ma hwe TV na ntu ye kuna me ye kuna asante amamre pa enti no dio enti e ko ba se me ko yimi ne ama no minim ne pakro di ade se pam ye enti me hu ne pakro di ade enti ono ne be gina ho se edem ha ne ma nyina wonim dem ha ne bibia o dem ho enti ma me fa me nsan keka ne wo fa ne ma Pawrichi. Ai. Mama mfa mensan ka ne wo fa ne ma. Na bibia me nyimi ne ma na me nko. Bibia odem ho bia woni ma no. Na msta. Woni ma no sese wo se ai emfa won san ka me wo bibia. Nya sa ne de ebesi anya papa. Nti wa na ja me ne ma me bag sisi wo. Na me de me sa so mu ana. Ebi kura ka ho. Pie. Enti abusuan mi se ya mami wode na sembe dai na enenso waba
minim di ama wasen aba wo me anopai wadawroma anopai de mampa cho kasa yi na kasa gu akasa mu mampa anopai de ye na anodwo ada na me baaye no efro mente asembia biem se abusuafo no e kasa yi so mo kasa yi mente hwe timi na mse ne anopai mesa aba na ba behwe ne tia abusuafo no ntimi nka hwe se bia maame sei anase sei minti na no pay masam be timi ba ya na masam no ba jo na blantia oti akonwa mu ono osim sei me pa cho me ba no me ne papa ne ba panyin no ti wo wasem bia wo be kan na me pa cho ai yentwe producer no no mla na asem no mi hunu baby a dan yakofa ono amla mechiri na yehu de entia obai cause em se wo se jama ebusuafo ni bia bo sese yo ti mi nim asem no wo se ebusuafo ni omo wen ye nim de ekọ enim de eba ti ye nyena ye hu baby asem no ye de be kwa akosie krache betranse tena baby a papa ne te no ye vro saying Trebewi ope ya ha no ba ye wo bible ye wo quran ene ye wo bodu ya apede ye o se on jai se jai wi no hwe wa no a wo se jai na em wa so ata sana me no kan jai peja ko soro eya me na eje yi Kramin some Bible. Sa someone be bekin. No cretrodo. Contomponim. Unyame boame. Oda. Yo. Nana uma me di assembly be die. Nanu. Na ye tutu wana mo wa. Me kra me ye senka. Ye de beko anasa wansa. Anasa wansa suni ho. Kwa America mai. Ene se no mo mabayi o ma me sa asem no wo mu bia be kade na wonim fa ho de man say last week Monday or buy na or do be kan no bia na ja me so me de kakra go de na de beto aso de minim ni say emra me papa wu ya ye me papa yi de bibia kogu wie no omo ma nya ntia se bi se afene so a ko mo be frɛ na nka ja se papa yi de oja na chire no ene ja enso nkra na ye 3 ena bontin una epeni patron na nka ene ye hu se nkra ni bi nsu ko school ni ade ni ye hu se ene papa no de oja ni nti enhwe na de wa ye na adwen so baby bi ni ne abere na nka de aboa na msu ene ya akasa ya te na yahwa feelings wa so na 4 months club to so ye hu hwe na ya frɛ abusuafo na say can say me papa offer say na friend parage any die papa de nti enko sa parage no so person enya ho nti ase say oni ye papa bi ode ma ye oni ye papa hwe a ode ma ye ai ma friend ya friend pa da be na mo ko ne ho mfan say ye ni mu wie ne eka bi e be de da maame ne so ne ade ni o maame so ye maame ne kura tai ko ho efre abusuya panyin ne dididi nkomo ne ade na abusuya panyin ne de emom waye na afamu de kakra fi se mran papa wu ya na ye koye yi no mimenya ntie bi se yes ohene ne se ono ne wosenko ye papa na yi na niema bi na ntutu yi ntin wama abusuafo na ja se wu twa ho no na tena sidi abusuya no asase ma akoma 3 plot se omfa ento nana sa wansa amamo asase 3 plot so nana sa wansa de oye ni papa omonton na nka omfa unya isa wu twa ho frede de day Ari Jara Safari yo kasa omma ya asase 3 se yemfa wo ho adansidie se na asa wansa mama asase me pa cho ye wo ho adansidie ni sei adansidie ni se abusua panyina num asema o ka kire ye ni se papa na ma ya asase 3 se yemfa ntonye papa yi
mienu o ma mi se mienu so sa 3 days say dey ever dey sa okay samo nton na mfanya yi iti anu so kodi ho aho oh eno de kodi abusua panyin side na o to ono ne hwe na on tutu bibia yi by omo so manya nton na ayi no time no omo ntimi ka so omo de to ho a ebeche nti no abusua panyin na ye se ne ono abepiska de ya yi no nti we ye wi ne asase ne se omo ton a ne ne ba bi eska ne bi ada bi o de ya de akoto ti omo hye se nka me ma me nton fiska bi nya dai embra by we anya ni nyina ne momonya bi de dai ede ko e kire se so omo wi yi na ko omo de ne sika be ma no omo de ma eno so ye de ma omo wi yi omo wi yi omo de ne sika ma omo de ne sika ma no pia because of say abusua no ohene no sawansa ma asase se omo nton emfanya papa na yi nti saa no ne so omo de ma amni sika ne ma ne but because of say senke ba se ye gigia bomu de no nko ne mo ohene na so obaye papa na yi de oso ohia obi asika ono abesi ne hene eno nso so ye dana se o saa side o na na sawansa ye dana se ye bona baso pa nyame nhira no waboa ama sebi papa no na ne mbasusua ba ye waboa me akata papa na chi fe eni monyam dana se pa no edi na bode nam ede nam ne se omo hye se afene so anka omo bebie papa ne ma so no ya hwe animu na makobo abusu apani amane dodo ose se omo de ode ajapade bia ya papa pe bia ma ya omo bekun nti ono de usuru ante won peso obeka de ya mo de be ye den wo ba ne kasema wo se abusu apani se de ajapade ma mo ebeku no ose ono de usuru se fi ofo no kura kokoko nti ono de e tuan fa mamo na mo papa no oja de yin pacho oja e ka ena asase ka no we ka no e wo fitem na menua ba akuna na eka papa na ngasa de no nim ka ne kan tina menua ba akuna na eka private car pacho private car Suzuki esi fitafo V6 pacho say e ka say na ni amuko twimfiri we oyo hene na one na ono ne papa so mo ahemfie eni amuko yimfiri wa na say pacho enseye enye hwe ya sa gunisu papa ne kura ko guni spray ko fro no ntina me de ko na ni amuko fa nkoton we papa ne abusuafo ne kan bibi se asa car no menka ne say omodia because of say papa ne betena akonwa ne so ansa na otoka ena abusuafo panyin nso anu ansama a oka ne say entisa papa na asase oton ya odeje sa car no ono ana ebre a okɔbrɛ wa mfie hɔ na sawansa ɛma na asase sɛ asase we die ɔde kyɛ no wɔhyira so ama no ɔmfa na ɔntɔn fa nyɛ ne ho yi ɔmfa ntotɔ ne ntoma sɛ na ɛbɛyɛ a ɔkɔ baabi a animonyam bɛbɛm saa pɛpɛɛpɛ ɛna papa ne nso so de tere sɛ deɛ nneɛma no nyinaa kɔdi pawrechi hɔ nneɛma no deɛ ne nyina me maa me kora sɛ ɔkɔyi kente maako 10 ɛfiri me nua baa ketewa tɔbɔ suma a kɛgya kɔ no nso so kɔ ɔba na nkɔ abɛkyɛ ama yɛ pawrechi agye sɛ me maa me ne tumi biara sɛ ɔfa me papa pin na abi je na me ka so se saa ebi omo wai ena ye dai wa mo ba na ye dai abrante se una me ma na ye pani ti wa hwe de wo ye wo hu a utiri nwi afro bede mai broni wa uche me ene wa bodwisa wa gina yi any we ya wo shira we eshipraso ya etu ma me nani baje ho ende enye nani e ade o oka nani nje ho a o kasa ti da be na be jai da be o mi ensunyame yes ensunyame de eso ne ye intimate ya ehie no doso mi matete sokula emponi matete so pa chan ati akotomu watete sumponi ene am fra pawrechi ma ene o safina so na bosome nan so abeto so a eye mra esi ebie papa na da kaso ma afie ne so no na e ba tan ana mo be na watu e be ka se wemu de o mo ye nkura ana mo be na watu me pa cho esa se o mo pa me firifiri ho ni ntini mi suro se me ko fie ho na da bi mu de musura mu de amade bi aso no ye de ye yaje wo wadu ze me ko ahyase na ya pam ye se ye nya ifie ho
enti mi so se me ko fie ho no ma ka se bia afi aso ana sa afi no kura aso no ene munya no fe so on be frɛ me se bia se ni nyina o ma frɛ esan se me ba ne ba ko ekokuru mu ho okokuru mu ho no na wo se wo fa fie no akyea ne ko hu se ne papa fie ni o ntimi nsan ho nko no fa fie no akyea okodo yebusa na kwa so wie no wo se no enti na baae o se ane mo wi amon so lenkoyi nti ama ehu wo mi mu se me fie okura me wura ho ebi se akura na nkasa akura ba ya na oti fie ho na wo so maame papa no som no kura no se yatimi apa na kesa me maame me ko ede fie ho se mo kan wi amon so lenkoyi enti wanti akura na be sun ya na msija sun se papa na nkasa woni ho bi nti fie ho nka ho fie ho bi enti se wo wura ho ne se wa yabusa okwan so ne se wa kan wi asole kwa wa ba nya hwe nti jasun no na me kro ya frɛ mo amoma je peni esem nyina mo bo mada ye kwa danchi wo ko kan susofu ma me wa no wa krachi wutie se wo ye de adwuma ewa o manum awo me se ade amazing work ni bi na me ye usua me pa cho da bi wapon me mpon me ho ba me libra no wan tumi anko school na ama me me school mako school uko si say pacho SHS na nko bi de na makuma me ni mitrim de na me kopa ne ja owo to me papa kwan mu ni ade ntina amane ma yesa na mu me nso nyame ye se na open no na boa ho na unum ade pacho na boa me pa we no me beija wish na we ni ba mo adwena sei hwede wa ye utiri nwi pa onzo betra na me se wo hye na wade a me pe wa se wo gitum mu so se no kore se wo hye wi wutie ohinini sabi wani da ho a power chi sa de we a wo ye no ko ti bi nye wuni anu no mu du wa chom ye nkra na omo ye mba an abi je so mo ma fra power chi na ma ye ne Sompa FM eya samu maji pen ya samu bawo parich means ya boni e wodi su parich no boni e wodi su wono so wo ma papa oba na kese ba o ma o mu di o hwe wo mu hwe papa bai ne bra o papa ti ase no ne parich na nyonko fa ne ti sen me papa ti ase de no ne parich ayonko fa de na e tight pan se ska kura ne die ya se omo papa ne die de parich papa ne wo fa ase no wutie even say omo beton asase kura ye parich and ska be di ni ho ansa na ba papa ne nsem sase e kire sei nse na papa ne so okay na o ye na adwuma dada all right nti na ono no na adwuma ne hu hia ne mo nti se bi kura asase no obi pass just wo jan ya man share parich ne sa no wa fa advantage ena odi di ne boni a odi na parich yesre wo mo ma yanti mo na to aso be de honom se wakọ se asase no waton amankofo wanya pipa nkan mo nipa na obe pipa ma ne nawu parich ati atomu ena aja wutie so mama nipa no ohini adaso obieti obi anfa skabi mble ni se onje no nsan bibi ma no na ba ne se die pa na we from simple e frame na naji e na mo pese parich no ene abusia ne yamamo a makoma betomo yam die hia ne se ya papa ne yama no wo mu mabie so na mu wade kure wo mu 1 year 4 months is enough masem nyina ni ya sem nyina no ya papa ka parich ne se an ono ka na opese otena ka nim kwa abrade na mo nso hu se ne wo fa ye ohene nchese nsema abrade ne ye fan abrade ne ye kuro bi e hye me papa mu kuro mu ho ya bia na ono e ho no ofiri on free ho na utimi se okoje nani wo ho me hu to opese de ka ne ko ho na nka eja ono nso nko na kesesem na omu nso ono nso na wo ye wo papa ba pani ka no utimi ko fan free fitam ho me pa cho ka no na nka ye betima akofa na abusua panyin nkoma a wodi ni se emra papa ni wuye no otua sika bi 14 million ema ka de oye ka no ena na mma me so che ne se saa de ani ntika onfa sika ne mbla na ye nje ka na o se ono de papa ja fa de ompe na abusunyafo ne se wonim na so odane bibi ma ya omobekunu nti ono de ono
on pesa afi kuro be involve in self for sans and seminim ayabusua pani yo be is a champion brem Utie ohinini adaso Judge medase Judge won say yehwe ensem ya ekoso ya ese abusua no ehu bi ato mo so wo mu nyina suo parich no na me say wo hene no eye maami ekunu no okodi hene no wo de parich no ebata no ho eche wo bia enti na say abusua na wo maka no bia akoko no enti parich no ene one ne ko nakrabna ene wonimu wo hene no ensem nyina eye maami kunu wonimu ni nsem nyina ena ese wo ye no ho gangalia say wudi sia metwa ntama wo bia suo no wo abusua no mu na nka eba ne sen abusua pani a wo ye abusua pani wo to no mu to se wo de ye beku nti no wo mfansa enkoka wo hene no enema ne na wo de abusua pani sen sa wo de abusua pani ne sen chese wo no na chi no bia so ntimi emfiri wo no mo enkohwe papa ne nema mu so enti abusua pani no on set up na said yes abusua pani no wanye fi se wo abusua pani na said ibo ne so ntimi nya dia then wo fata se wo abusua pani chese akoda yi kura sema ya walk akura chese e dia dance se abusua pani na kunwa na ote so abusua pani kwa no chese no akasa kura wusro enti as a parich no na akwakoye abusua pani in disguise chese enye asempapa na asema ya esa hwima so ya menti ase kura ne se mami abontwuma wo ye kuna pa asante amamremu chese edim pa so wo ye fa hasen ni nyina no wo ye ede benti wona menti ase no se adwoda ya yebu akonta se bio ye beja no ne ye pamu ni ana ye be ware no ene ye pesen kabusuafo no be kire ye say ni odi ade nso obehu no ne ye pamu no judge me na menti ase o minim ni kokosi ye ma me nso busa na ono so ntimi nkirem tika busuafo no so mo badia kwamumra no me chiremu na ye hu ba bi ya ide asem no ebeto se asem se de emodu pa adanse ho no se no wo ye yire danse ho no se wo ye kura no ye kura no kwasia da adwada mubu akota mapam no na je se kro no die bi abamu ho esisie bi abamu ho no mo enu ntia se ebusua pe no de na asifom obi antumi enku no eso de na asifom na wo je hu na ababe wu animon because enkwa no right no Ghana mra ewo enkwa no right ese bi won papa epi kitwa bi kura ese wo nsa eka enu nti no wo hwe no to me ye atwa wo emra ye be se ye be ka sem bia egu wo so wo mo nu asem ne be ma ye so ye tumi ebu asem enti ne ye atwa wo judge medase ama also obi bika kasa me pa cho abusua panyin ne die me kunu hu ye nyina wo no kwa na ma bibidi na so ndi onu wadi ni abusua panyin ne die abusua panyin no metene so na masole me se me kan maka akole kura ko down hospital me frɛ papa is dabi minti ma akole yi na ho no mo saa na oda ho no ma ebe de ne wanya akoyi no ho anu discard to mama mo se Jennifer ko yi akole yi enti abusua panyin ne die na se afiofo no nipa mo fi o mu papa no bu adibuo na o mu ni ema papa no na papa ne die wo ye nipa papa ne ye nipa dodo papa ni nipa o abusua panyin we nipa dodo we nipa pa nyo no a nka me kura minim ba bia sa me nka me wo oni na sa wansa mtene so amasole na sa wansa mtene so na masole me ko papa yi me ko ya me papa adua ni prankole nya bini na papa yi na sa wansa no yiska se je koto adua na mankola nini enti sa o hine ene abusua panyin ne de omu ye nipa nkasa omu ye nipa na relation de says time a papa ne ka se ne sika wo ho na me ko boss se papa ne se ne sika wo no ifiri ho na mo time me ko boss se papa ne sika papa ne se ne sika wo no ho na no mo time jesus kan to ho nkontabo bi ama wo mo bo na wo se sika bi ani ho enso sika no odi mu 5 million e buy sika bi ani ho so odi sika mu 5 million e buy yo ma Mary adawro kwanu so bona mani we ura kwanu yo judge me dase de tie ne se mze abusua bia ni mu asem
busua bi anso ha wo de obi se de obi nam so ye ne fie na sai obi nso so efie na de ya me nwanwa kakra ye se abusua ohene na awuwom ohene awuwom na maame a owom ana yira owom atimi aye kuna amamra na chesa amamra no esisaso ani diso na afe ekodru amamra kwan ba akoso because so oyo ohini onyo ohini wo akamfo amamra mu ne de se obi wu a afe ewo se ye bie ne niema so ma abusua afani nyina bembe hu de atwa mu na asem de na asem ko ade bi wa okra amokra mbatimi aka se we kra ehu hia ye mpe enka ho nanso edie ya na hye edan nu sa dan nu mu a afia so na yatimi abu amamre so efia ohene ewo mu a na yie ye de amamre kwan na ye na yie na akwakodum pempen so se afi aso atra so na yentimi enye niema ma sa amamre kwan no so ensiye na okunafo da so a edi akire enenti yesre se de ye kan se pa rich ba se de beboa no ma ono so kura na som adwono eni se eniema no a ewo ho no ye bebie so enti se bia bibi wa ho no wa confiscate a wa ode esia omomodian se obema ni nyina ye de adadi ewo dem ho na ya kunumu na de o se ya nkoda ne dia na de o se ya kunani dia na asem de na asem ko because amamre de ya ntontwene ya ntoto na se sa dia na amamu a ebedi mfie du me de sa manso na ebetena ho eninti ya srese abusua no momodian se ba bia asem ya ba beduro no abusua ni bi bebem na ye hu senti bi ntia sa amamre we ne de ye pese ye totwene na ye mpese sa amamre ne bedadi ama kunani ne nkwada nso so on betoa o mabra aboso a o matoa so se bibia ni ho a momo o munwuran se bibia esombu bia na se chanso enim because ye wonne ma ye bia niema nso a ye wode abusua fa ye wode kunani esese ofa ne mama pacho so boduam na enko ahomans hello nana baby o ma ha ode hye ba mama ye na o yesi wo se wo enchiremu kakra fa ka ne ho wada wo me pacha ne yo wade hye tie o me pacha wada wo ma de tene se mama ya oti ho ya krani ye no me na hima hene tu me se me nkoboa family no amamle kwa so ko me de kunti de jawo ahemfie enti me na me koboa omomo ye yi no enti omoka asem no eye papa na wa free mo no konti hene me na odeka na blame se me hwe na me mo obi nyama no enti dana wo free mo no a pemi ku fia na me bo abusa pani amane se papa ne ka no abedi me ho na mo me ka wo ho ye 14 million enti me di koma fitafo na omoye ho adwuma no na me bo mama ne se ka no omomla me fa ka no emfili ho ma bo o mama ne dadaada o me fa ka no ka so si fita mu cha ne kwanya menem na mo bibibi na yede efili mu eti ka no ka se wo parrot wo no de me pese me collect se ni parrot ho parrot eni ho tina ese jase e wo fitem na kada so ana e kana so ma na de na si ma mi kwan so mo nkofa me ba cho nya bo tre ma na wo te ho no o ya we se ka no wo me ho new parrot ho enti na wada rubo ma me ne sabe de na kaka no o se ba ye no me bo abusua ma ne enti mi mfa me pemfa ma abusua yi ma me no se me de ma abusua no 1 year 4 months ni de na so wada rumo mu wa wada rumo me mfa ka no me fa asan ka me mu obi ama ne no obi ne so de ka na ma me ana me bo abusua fo ama ne eje se wada rumo na da be na de be ma no me pa cho enye ka na me de be ma no no na hia me anase hia me maka kire abusua ne dada
aya busua pani no oye ohene oye kwana hene ewo heman na me say omo de ma pressure omo so me for omo car ne nko we ko car ne na me ye ho adwuma me de ma fitene ne ma no eti ma me de onim se car no wo me ho na be se quality no oyi parage ne dey free ho de ntia ma me na ba bi e we nti they say no apart from abusuafo no ma me on de oba car ne ye mfa manana oh won say e ba ya me ba abusua ma ne ma e car wo ho abusuafo no bi tiai eti me se me fo e kire de mama me ya na me makoye ene amohosem kakra eti eye maame no ne abusua pani no ende se omo nyina ya adwene ba ko na mo ba me maame oyawe mate maame oyawe se ka no wo me ho na ma ada na ka no tu wana mo tese pa na ba bi o kan die senka wo ha obi anim me pa cho ka no metu wana mo wa nti me ko abusua pani ho no abusua pani kire me se ni sika 14 million kodim ana me se ni o ma me pabosia na me famra na yen kofa ka no wo se je se abusua no e ka se wo mfa ma me ansa no de ama me so ho no na ba bi o maame wadalo wa miti what is mama ni so kai nti ade ni de eni rich na kansamo de etene se omo ye eye ni nyina akora na me ka ho na maame e ka bibi ye eye no nanka entokọ ye si ho nti nananom a ekọ ye na se nyina no ye ne sele abusua pani no se na daroma ye kosui wa ahwa na de basabasa ye de aba nti ye sele de maame na kofie de maame ni kofie ye de maame ni kofie no ye kire na maame hu se kontri hene wa asase e wo ho a nananom nyina ye adwen ba ko se de be ma onne ne mma enye ono nko ana ede ma no one ne ma ko ye nse kuntine so wo emma foforo bi wo ba bi na de ma ne nyina wo ho a ye kas asem kire wo mo se ye de be ma wo mo efi se ye nua no eni ni bone se de ato no ne betima to me so e de se obi bi wo ho a to se ye de ma ne ma ye so ya anya aburo ma me ni ye da asase no ma no ye ko kire ma no hu ba bi e wo me ji se on ka ta akura waye so ho enti ye ni boni bia de ti obi me metima kasa ka na omla na me ko kire na omfa ka no ko ena mo se me di ase no to obusuafo ni mu nti no me ka kire obusuafo ni se omunyi nipa na se ma me kura be ka ho omla me fa me bebe se no kura ensi ma asase so se fitafo e ko ye ka no ho asase so ka de si magazine cha na afili e kire de se be tete kula o aha mami ubusa na be ka kire o ne me di hu nkomo bebele na o se blada na o mu buka no ye pamo ni firi o mpacho na o na me wo ho ya pamo no ya pamo maame na mfiri ho ye na maame bi ye frɛ no afiri ye no ne ma ye dede wo mu ye dede se de na asi no o mu ye dede bi na akwese mente mo ase kakra wo ho eno na ma ye gina ye tumi so esere abusua ne se eno ma ye koso no ye ne nye ho enenti oma yenko na free ye no aye busuani ana wa ye korafo wo ye busuani ni nua pa ene nti na owuye no na chese no wa kwaso komotion enu ti na mo de maame ni pie aha ye hwe de ye koso no a yentimi na ye ile no ho emma obi nya ne bone nti ye srei ka kire mo se ye pe de akonta se bebu no ye bu awie ye sola ko na mbom de koso nti ento oba na ekọ omo ji turumu ame na oba na nyina ne koye ede nya busuafo na pamo maame no yo maame na na so maame sade na na ka ni o se ya mpamo na me pa chawo se mo ampam me de a na de odi papa na de ne se me call dem ho ansa na rich na bebo na ma ne se oni di ade efi se nim se oba ayesi a ye kire se we na edi ukuna de we na yesi we na ni nyina na me hu hwe me bitwa mu ma obusa me ho asem se we hu de odi papa na de ma me busa o se ma te se pa rich ene di na de ma o frɛ be ka chem se brunya kura du ye no pa rich am fro musa o se nkwa na kura ho te se ma me ka chere o se ene kura pa rich na o kana se bokura na sebe o ni gina bre ne se ono ni bibia ono obi kura na ho chere no e de se pa rich am fro wa nka hwe an chere wa o ma na bo mo ho ban se bibo ne bia ntu obia na me ka chile o na o de me da se why ye da se ne ye be chire ye beba madam
Ayi sa efiri ye kro na ono be ye fracas no no ofiri. Me pa cho ni nua no so kra no na ya aka be woni papa na nkasa ya aka bro afe papa no wuye. Na oba no se de. Woni ne ma na ye se o mo mpema no asem kra tie wo fie ho. Nti se mo apam se o ye abusuani nti se ye na se mo se me nkode ya. Minim se abusuani nya na gina ye ana mo apam me. Difo. Ana mpa cho nya sa se wono ye abusuani. E ka abusuani no ho. Na one ne ma se me o mu hia me wo fie ho. Na me nko. Ana mo agi atum se ma me no. Nje tum kra mo gi tum no kra no. Eboa me kire se enka me se enka de besi wo ho no. Enka nya papa. Yadas. Enka nya papa nko mo bo me pa, mo bo me ne me papa. Ana mo se enko na ahemfo no fa me de me koye. Difo. Judge, me dase. Judge, se ye wuramu a anopamanfa wentu dwa. Ye ne papa na di nkomo free bra ye maami ba ye no. Na ohye ye bo se one nyina ebehia. O se ye sike be ko osoma ye. But omu ye se omni nyina ba behia wo fidie so. Na de wo mo no maka na ye de yie atu ye ne kofa ka no e de ama no. No mo che se kama amene fa sa sika 40 million no emra nkonko fa ka ne ma no. Ana niema bi wo so a omo mfa ye. Etia no enya akoma sa ni sa de te de ye betwen wo mu nyina. Ne no mu nyina trase de wo mu no ye betwa gu nkata so. Ya kwa kofa mama amene because kwani anakraye emu oya. Babu susu ye den agitum. Na jaji ye nua be ma wo ye nana wo wu no. Woni maami ni ma Oni o ma ni ye. Oni o ma ni ye. Oni o ma ni ye. Se be kunu pa de. Se wo ye kunu a amansenti asem wo ye pa. Se wo ye kunu na se wa wale. Na wo be ma. Na se wo te busuafie kurampo na e wo se wo ye bibi wo akiri ma wo. E ma wo ma. Ene wo yere. Na wo ja wo mo a te na busuafie. Na wo ja wo mo a te busuafie. Na wo kwaji wo faase. Ane. E bata wo ho. Ai, o de komo. Na wo wi akwa ko buto yire so. Abon gongo da shidia. Woni maami ni ye. Kura. Wo bu maami bani sum. Wo wudie. Na so hwe nsam se de kikaba because abrantie na wo soli maami we so no. Wo hu se sin ni nanum. E bra na ne wo fane dey. Etiasie. Ono ani kure tutu nanum. Ana ne ba no so no wo hwemu akoba saa. Because of so o tena fosem. Etietini onya mre entrafie eni maame no ni nkomo eni papa ni nkomo etinye owu ye pese na de no wi masa ye hwehwemo to ase wo ya koda ja koda boni ja koda se ne kope bibi trase na ye eja wi no ja se woni wi abrante kabase woni wi na obetra ha wo twa fefefre se yewura ata ye o ye o kenka bed Ghana for ebira kire ni jadi o cheche no. You a small boy. I didn't know interest no imparting a minusra. Even to because who papanka saw the baby arsenal while limiting mu down. I'm one more. It's in you watch that. I can walk with your bema at the age of 18 to 20 years old. When also time I'm yet, mammy and control for because at yet Tom Amieni will never be offer, will never be ordinary, will never be or that. Wow, we have bema also outside and now she. Concert party. Can be do was soon be me in the me judge me so nti na me yedin what's it been now yere sa no mumme busuani nti asese se me kobra ye bo me wale a se me tie busafie a me niema kakra ma ye no eba busuani bia ni ho e se me ntoma se obefa dabi me wo ma abusua ba me ho ye kobiem ni ya chicha niema na ye biem a ye biem wi a eniema ba ko mienu a me ma me wuye me wo for boating o de nyina gu ho o de bo ba yi bi me so wo ye ma ne ma ba nko ho e ma ne fa ye ene ne ma nti mo ma yi nso sa de we se ye ma e me ma mo ma ye mo ye ma no e bra abusuan nyina wo ho ne ye bibi de ma omu na abusuan ai papa yi wo fa ase no akwa to asase no scatter no ho me yale bra me 5 million no de abra concert party sa no fa ase no o din kwata sem sa din kwata sem sa of papa je pade nyina e be fo ne kente awra wo sem ni sun sei pasem kumnya ya fa fana e bosura e bi kwa sam na yedede fani bi won ma boso ge pa dede because ya yeduma why ne wo mu nyina asam but abusa panyini otuko nyabusa panyini fa chabe abusa panyini power rich atuko alfa na cha na challenge na ka ho ni pieto so fa ka ho no ho
eba ne sai matres ba ne nyina so no eye waka se ukunu because of the obeka bia no woni se eti ye de se wuro ni mo wontimi nka emu oya eti ne ye ye tie ye program we zo no mumma ya dwum ne ye ni na ho sumbode a sunkodo wo sho wa fa se ahawuma mena ka kira wo ne nem ne kwade ye papa ron stam na twamo say ye sini po ye ase kire se wa fa se ai mara me mawie na ase na wo wa be fa ade wo be fa ne yemfani na so na de ofase na efa fom a ya ye mabde ho pa se nyame anyama de na pa iba han ma nyame kontromia metu twede se fom a ye ma me ne kunda so ho kobra ne se mafa uye tabu papa uye choboy wankasa uye choboy tese unye ni daso na kokra wani mu ho won fele ade uye grip zilip gaba atia tomu atia kotom so sa de 0554931931 0548931930 da so etwen wo so mo be ba na asem ne be hu ne dua gubre na asumudwa ba na oba kunafo ne made mo yo mo bone a onyame abufuo ba wo onyame atem wo ba 0554931931 0548931931 na sa asem yenhwe na yenka ho asem wobra hello ama obi de thank you yete won kache na yankwe ama manaka mo bija ama japo na ndio ni bayare ama kakra pekante onse mama ne pa yoti omo pamon tuta na no asema o kai de mo pamon so wote ni papa mo ba se aba be ebe ye ama ake ne ko na pamon enyi me na se pamon e pamon mo mo ebe na mka no ba se na mo ye ta mo mo te e na nche dia an kan to ya ye cha ko ni na ko ni so ko ne ka I think the moment was this should be a no I said, look at now, but also in the way you want that for you. But the thing I can say the Irish state, what can the Paris against the bank? So, no, open it. Once you have said it, the Kupano, okay, and then you're passing your money. All is down to do about to an idea. There won't be a moment. Yeah, that's your video. Hello. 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 Pacho din baby akasefri. Pacho good afternoon. Afternoon. Pacho me kasefri temanika. Mpacho nyankopo nshiramu bebre ni adwuma pa moye. Mpacho na fuosua nyankopo real. Enti abusiafo no mo hwe nyankopo anim. No mo okunafo ne mobbo. Na okunafo ne mba mobbo nyankopo nso hu mobbo. Yankopon shamu bebe mpacho mon kana samoma no why na den omo ahu so ni obia nti na omo eye ne sa no na mpacho yankopon ma mo bebe omo de abai de me ame wa rehye mo nyame mu se mo be kana samama mpacho yankopon shamu bebe ene aduma pa mo ye bo yankopon me da su bebe yankopon. Hello, mama, good afternoon. Afternoon din baby akasefri. Mama me ka se sra kra nyame nyu nya duma nyame nshira pa do na bina se no ma o di na kwa ko no sra mama na me asa pa me ka tre ukrafo ne ke ne ba no me ne nko no ewe na wo wa sati sa no ma na wo no no chagi no ama na nko e kala nka wo na ni da kwa e ka pa rechi wo nti nya sa de no pa rechi no o hwindi ukrafo ade de ofa ano me ne ba wo wo no de o sabi de pay no kra okọ na wo de obey dey itibise no de wo ne nsem bia on fama okurafo no mo okurafo no so ye tiri ya me no le aduma ya da say hello Pacho ma how ya ena udi baby akasefri Pacho patience katati atamankese yo ya da ma nyankopon hira mo ne ma dream papa ne boa mo bo nipa asam ne nyina ne se abemu ano na asam ye me mobo
Aba ne papa tes na kana nyita fema. Akasa na niama ko aka mbata. Oni be mata nyi sanka wo do papa echi. Otu a watiem a. Aka niama be pa. Na so wo ye be mata nyi weni na fem. Wo ye oni ama pata na hwe ni akowie. Ye mpa ya bon sera de bepoa. Na umbaka busa ko na kuma na niama ye omodia no. Omotaka. Dada masinya mishra. Onshwa so hello. Hello. Udi baby afrefri. Pato kodi eni wa sante atem krufa. Yo yankwe. Yesra mu a la dawroma. Yankopon hira mo ne maduma pa moye. Na me on ka mo ho no hira mo dan den nyina o ma mo kwan ya hode am betu ne ya da ye adwuma. Na yesra power ne se wo mala na bibia wo bia mo nka na bibia nto yi. O kuna fo de wuntime mfa na ne master na ye bla no so no mu ni no so. Esreno oma na ni na fo free abre ko nyai oma na ni na fo no on ka o ma me na bibia tuto yi ma e da mo ase. Hello. Udi baby akase free. Taso mo ka sa application kon. Yo yankwe. Hello. Taso. Ba na samo ya pa mon ka bi man na. Hello. Udi baby akase free. Judge, unu ya ba ma anaconda ni o me favorite apabo to ase oti region. Yo anaconda enti o. Menu ya ba ma me fa konia we so na me chia wo ne watie fu nyina. Na me chia judge ne na juma pa wo ye. Na me chia for kobla ne na juma pa. Menu ya ni ame pesa me kana say. Me de efutuo na me de ma menu ya ba ma no. Tebio nyame ya dom watini akọ SS na wo koye no nse na so be ma weni ada ho no we ma weni anda ho tebio abonsam tower we ebia na nya wi ni nkwa no no mo wo tanum tra mo okra ka ho because hwe dia na no aye tum na utumi se wa shiri na ma na che nti wa ma na ni anda ho ma na fa na ni ani ni papa echi wo se nne aye wi wo sei inti wo ko yi wo se wo ka se wi no be ja da bo se nsu nyame ye se wi no wonye ready so be ja yo but no wo se ba 8 rows they say wo so wa je ma ba 2 rows onya ni nyina ngu from no fa yesu na o mo mpa ye na nyakoko ndi na chi na school no so ma na ni nko ho na o meye ye no hwa na busi afo no onya nyama o fo so se o di ni papa de na pa be chi de wa ka je so fa nyama na ma enti je muntu boy no fo no se se na brabo mo ne nyame nyeduma. Hello. Udi baby akase free. Opa Samuel ya santima mpaten. Yo wafa yankwe wadawroma. Da mo asimamu adwuma. Na de me kan se me frɛ abusua pani no. Ye duli pani a adwuma kɛseɛ paa ne se problem be bia wo na wo no wasolve. Enti saa abusua pani na edi medi no. Ye da na se wo mo ye wie ka no ho ka no wa pabosia akotwia. If there is on free a bushini in a car or the Bema, on some man. Now, let us be you. And another car for whom you so. Let you be a young some man else with you. So, on him, poor Wupa, not finished in that castle, dear. I'm a person and say, Yachi, and Phillips are penny when you could do. Now, you prefer Namonas with you, Madame Wasi. Yeah, for friend, your chat on edge, but trust in hello. Hello. Udi baby akase. Na pom ti say. Boko. Roman Fadani. Mini aba o de ma me fo akonya na me ntia yewura ala nkojo chebe da you can be president. Mini aba me me ka kire ukuru no wonya aba no ni Roman me fasada. Na I unim ya. Because of akwala ya na yeka na ni awofo no bi na ya na me so be me di blame mom. Teacher for you see I'm a teacher for I straight to mom ntiaba. So what did it papa for my mammy for na ya ban. Bible kwa waka wo se mumu abofra na ya de anya twiaba na twia na so. Eti mumma ye ntia ye ma no. Bantie nti ewi ani normal. Ade mi se Ghana parliament kwa ye see approve say ye nwi. Ewo o man konkoro Israel. Go kosu man konkoro idi drum. They say kwa ye see nwi. Eti ne ye hu die. Be ketwa nyankopon ne yefre no nsere nyame
bɔne bi a wɔyɛ bi nyankopɔn fa ne bɔne nkyɛn so ɔte sɛ nyankopɔn tutu na na mɔmfa nsie wɔmfa ne krada no mfa mmɔ mpa yɛmfiri nyankopɔn ɛbɛboa no wae nyankopɔn ka mo no adwuma pa a mɔbɔ baabi a gyafiri asare no ayiwɔ bi a mede nti akɛsɛ ma atapoku nyankopɔn ka sɛ na agye seesei ɔn sɛ obiaa ka sɛ kaba pani a woyɛ bɛɛma ka wo na wosɔle gyina wo maame akyi kanyɛ ne sɛ sɛbi nneɛma ɛyɛ adane kwantai wo maame ne berɛ a wɔbrɛ nyinaa mo nti na wɔpere agya mo sɛ dabi sɛ oni hɔ a mo so ma anyɛ mɔbɔ tiesei paa no wode a na apɛ sɛ wɔyɛ wabrabɔ ka kyerɛ me apart from wi na deɛ na ato ka ho wo paapae nneɛma ka ho wo mpaa hwe nka ho kyɛ sɛ wodeɛ ntampe no a na ɛno no ko ne kɔyi uti no wa mpaakyɛw enti ante wɔn se nkɔ wɔn ba a yɛ nneɛma kaa o yɛn ho deɛ yɛ na wɔn agya aba nti minnu sɛ yɛ wie a wɔn bɛfrɛ yɛn ti deɛ hɔ obi a wɔn bɛte si yɛ bɛba ahema yɛ o si yɛ no wɔn bɛhyia wɔ ha o wɔbɛte why ti ɛmɛ biribi aha kɔ akoma to yɛm na kaa no sɛdeɛ nana aba bi wɔ aka deɛ na yɛ sɛ kaa na nyera ɛwɔ hɔ na kasi yɛ bɛma no go ahead na ne nyinaa bɛtwa why awurade nka ho magya mo kwan na agye yi magya mo kwan why yo womiɛnkɔ computer so adwadi mmra wo madi ho yaw paa o na namra mu sa wo mfa wo a ɛnyɛ tabita clinic ɛna wokɔ mede heba de min kɔ biem o ya kwa abrɛ wobɛkɔ wo ho hwee agya dunya abotrɛ na tabita de ɔmo da soronko nti masikyire yade yi obetimi ahwɛ me mema sɛm so kɔ fam o medwonso so a mete yaw na sɛnea machi kasa tutume na me nan so ayɛ titiriti ebetimi ayɛ sunsum yade o woyɛ sure medwonso ntɛntɛm na ma me gidi sɛ me prostate ho atɔkyema na meti sɛnea ne fa ne si dwame na mani akyi woso mi stroke kura se wan hwa stroke de ne ho bajim ka wakoma to yem tabita ene wo last stop omo na akwadare wo diabetes ene prostate yade ho na omo kira kwan wan tabita e wo kumase sofolai woni alignment ene die ni muhwe e wo sofolai ene patase kwantempon so enkran so owo medina firestone footbridge wa afei owo takwa ena takrade telephone 0260 1962 19 0260 1962-19 ɛne tabita ya pomodini ago GN life dawase se wenya ye mujidie ye nida se ye besi ye dademu efise ye guso agidi se wabrabo nhia se wo pese wo to insurance a oni yen sha ase ne so ana se open semfo bia e dia fa yen smart child policy no ho yen passage plan policy yen lifeguard policy ana open wo sika gie no ho nsemsem bia frey our 0503 740 990. GN Life. Still, every life matters. Abusia, said ye no doctor. You will fear into a trans doctor. But transina, ye, ye, de etwaso. If you bako, I don't near Mobro, Kanisa, Nadia Namode Bray. Okay. And akoye Monday ya start week a fresh week. At the same time no there is a chinano na yankopon ya doma you see bosom fufuru no question na ya na ahomete be ya se enoma hodo edukuru nipa no nipa nya ho pomasibre obra kanisa wo hawa nipa nan mu na days no nipa nkwanda sase so no eso ate adentra the entire my swati ni say enuane a yedie ene nyoma ahodo ne environment na enemu na sei nti die na beboa ma honam akwa no ene apomuden na sipi na esita kanisa herbal center adwunu hu say aduane a nimpa die enam spices ne nyoma ahodo yidigum afei environment na epolutu sabi ene obi dua cabbage ne cucumber ne carrot kura first no nanka utokura frefu mu ho a wa ahoro ho na du kura bi ene de wa mfa nchini ube kula anya we di poison nti DNA be ya ebe bua nipa ema ahoden no a
yanka wo di aduane nro no a wadi no ebeboa wo mo body na ye adwuma no anya adwuma saa ne de na se wo ye kanisa herbal center aye kanisa mixture esa kanisa mixture no onse ye ba na ya chechirem ye yi ni pobi ne fa bi ne aka ho asem nti na no obi kura from say doctor won edro ba ko de bia wo ba esoro asem a wo ka ane ensam no dooso nintimi nka ni nyina na me ka kire me ya na me yim na poso kakra na meka gabi hia ba wana ana more than that kura na nka metimi a kire asem mo wate ase na nso ya na me yim katenkati bi ne ma kire wo se wonu maduro wo yi a dwumadie wo yi na beboa wo eboa ama wapomuden na nsita no akọ eninti obia wonim se opese aduane a wudi ye full supplement ewo mu yes se ema wo body no honam akwa ne ye adwuma yie te se protein minerals ne carbohydrate ni nyoma hodo a wudi ye no ensunsu aso beba papa ama wo na nkodane sabe owidie no nkodane cholesterol ma nkodwo so ntentem ma nkonye diabetes ma afi ebia wunya hypertension na ama wo to ase nkotwetwe na onyu so ntentem na waposo a eye wo ya be firi ho nti ana ya na de bia ye ba ye to ye boss yi nsam no na poso kakrakra ya ka kiro mu se kanisa eduro no titi eduro edudo kwan so na onum a aboa wayi wapomudene no ama na sipi na honam akwa anu adwuma ne nyoma moja na edi umafurusane no aye adwuma yi anape na me kasafidie bi so na obi bi sa me se na bema wonye bema adenti na nowadays no kan no se ase nansen enne de akola ketwa do 25 years kura se wo pememedru na mbusa ne se enya sa nete na mu enne animpa honam akwa anu miane ayedie akola wo 15 years ya uhunu a wajin kire se sabe ni futures ni nyoma hodo a uhunu saa na akono no etie nti bema kura nka eni kwa se bema do 25 years na kire se me ho ajojo da bi enya adwuma saa but ye how bi ani nyoma bi na attachment bema saa pese udi mansam udi na brane na wapom de ni sipi ne sita na kina wa mo petri yo wa mo sasrasa wa mo sabe no wani antwa yu 10 de a ade esese wo ye ne se pekanisa no one bottle bi kosi ufie utu ano a ne ti ekata so dada ya ye ne ti a wo ye de nom na napa ani animre be ma na num bi onum bi a o memma yo no besipi eye ntini numpem adwuma afi waposo eye wo ya ekọ na ma be ma no agina ho brane afi na wo to ase atwetwe a ya tundidi de esi bibi di siatika ai brofo na de pa wo nanso ya de boni enye yes senka wako hospital no ko hu bi o wenya siatika ne ahange ne nan ebi kra na sebe ye de ahoma anasa belt ena ahange ne wo mpaso ena wo da ho for about 2 months ena wo hu se de ne to ase twetwe de na to wenye yi a nka me ka ho asem sesi yayi bobo ewura drugstore bi e ben wo no watobi anom ne ayi saa siatika pain no a ya wote onankoko mu atwetwe obi nam ananse wonante kakra otinkese ne dompe no mu wi no nti ontimi nante obi four steps a o four steps si ya wo na komo boni palipali na nisu ubire no waye mre okoda asesebe ye de wiase nyina aso ano ena wo hunu ho anu nti unagye nkyere ne se debre obi one ne bohye one ne ton ade obi one ne bohye asebe owo kokofo bi ena okokofo no ba ena wama no watu nadu nti ebasa na ho na makwa ni nyina ye ne ya obi one ne bofi pamu a anase one ne tibenya oton ade koro no ena ma ontimi nton na de nti obekọ baba na po so nyina ye da bi entesa eye nioma apomuden no ene nimpa nkwan etia eni nti ne ye ma bibiduro ena no me ka kire se doctor wo ye bruni ka kire me ewo meeting ase a doctors ekukudam na ahia asem o ka kire me ne se aborofo no seju no mo yade na mum yes say ye entity mpempam no they are the best but they say ye ntu yade bi ase de la okay he papa bi wo yale ye na yade a na ha no ne moja enwini gudu mu yes oye bema around 62 years ana me ka chen say nana eduro ya ye di ma oye bibiduro na ye kanisa was eduro ba ko pe na muti nam so ohene se obeji me dia yesi moja nwinu gu mu na ebasa na ne ye mutumi twa no by force no amuni
ɔda hɔ bɛ otumi ɔse adeɛ ne basa no ɔtetɔ a na ne bɛtere no ɔdagyi na afei deɛ wɔn mo se bɛrima sɛbi o bɛrima panyin a wɔsi 2 years ɛsɛ ɛtwerɛ na ayɛ no yale bɔne ne yɛde hyɛ no afei doctor ko di 30 no ho sɛ sɛ mogya nwini gu mu internal bleeding yes ɛnso sɛbi wɔgya nanan a mogya nim ɛna meka kyerɛ ne sɛ wode ɛnom kanisa bi kanisa no dwuma ɛdie no mentimi nka ho asɛm because sɛ meka a wobɛka sɛ oho aduro bɛɛ ni ɛna papa yi gye me deɛ 3 months ni ɔse ne yɛmu ntwaa ne bie ɔnkɔ hospital nso bie ne ho atɔ no but ɔnkaa sɛ ne ho atɔ no a me deɛ meka kyerɛ ne sɛ after 3 months no wɔnsan nkɔ hospital hɔ bie ɛnkɔ hwehwɛ ne widie no yɛ scan ahodoɔ because yɛbrɛ wɔn brɛ yɛn so wɔn di 30 hu sɛ saa na saa deɛ no ɛnso nyame adom nti aduro no dwuma ɛdie no ɛdɔɔso nanu meka kyerɛ sɛ obi a nyame adom wɔbɛwale ɔkɔ counseling ɛna 3 months na ɔmo maa no a ɔkɔ counseling ne di 30 years sɛbi ɔwɔ hepatitis ɛna meka kyerɛ ne sɛ so obɛgyima di a aduro wei no ɛyɛ mogya ɛmu adwuma ɛfight against bacteria ɛne viral infections ɛna ɔsɛ asɛm bɛn na meka ɛna mo sɛ yɛ aduro wei any bacteria ne viral infection bi a ɛwɔ widie mu no sɛ wonom kanisa ɛbɛkɔ ɔsɛ na mo sɛ wode anum bi hwɛ ɔno nso num bi I will say after 2 weeks ɛna ohun sɛ no ne widie no sɛ deɛ esi yɛ no difference aba mu ɛnɛ nyame adom wawale wawo ɛma ne ba no a na nka bi a ɔbɛ transfer yale ne bi ama no ɛnɛ wɔ ne bi otumi num ɔyɛ ne ho so tɔ no adwuma bi a ɔyɛ no yɛkɔ check ne kunu na ne kunu ne bi ne ho atɔ no kanisa yɛ duro bi a ɛyɛ tete aduro ɛyɛ bibiduro sabe ebi a din na wadwenya wo sɛ o wonte yɛ nti anasa afei ne wate nti wadwenya sɛ ɛyɛ duro foforo ɛyɛ ndubna ne habama enitan enu ne ba odan bi ne ho na anu weekend am ko ye pebi ye chi achi mo dan ba bia na kanisa asam de ba yɛ ne sɛ ɔchi ne ba drugstore ɛnano yes nanu me ne kasa yes obi frɛ mam ne kasa sɛ me kɔ school across nti ɔdan de me eri mu no nti me frɛ na response no wo sɛ every ha kɔ no kwan wa kakra yɛ mfa mani techima nanu yɛ de dro baako dro 5 box ɛma ne aha boase omo je ye ba ko pe 50 Ghana adai anodin station of income we yefu Ghana for na ya se ya yi o se nti ya na obi se fa aduro mane no a na ye ha kakra ye srem ba bia ye tu abibiduro wonim se ho ye tu abibiduro ho edani haba misti kolina kabidank ewu kumase murom afi won mo won kran na na boache ɛne kobidia heba center baabi a wonim sɛ nana boakye wɔ sɛ wɔ ɛhin baabi a wonim ɛna baabi a wonim sɛ yɛto abibiduro bia fo ani kyɛ obusa sɛ opɛ kanisa no bi nyame adom na nsɛ deɛ wɔn mo a ɛtɔn no etumi kɔ otumi tu na ɔnom nso a ɔmo nyɛ response papa ɛne nti na yɛ ana yɛba a yɛkyerɛ sɛ wo deɛ yadeɛ bi a ɛha no mese sɛ yɛ viral ne infections a yɛ bacteria infections deɛ a kɔtɔ bi na wo deɛ nom yɛnhwɛ sɛ ɛhaw no a ɛwɔ hɔ no ɛbɛtena hɔ anasɛ bɛkɔ wobɛhunu sɛ yadeɛ ahodoɔ a ɛdokoro no wonum a sɛdeɛ ɛbɛsi atu ase ama wo no ɛbɛyɛ ɔnwanwa amanfoɔ na ɛdi ho adanseɛ ɛnneɛma bi wɔ hɔ a obi kan sɛ a doctor mekɔhwɛ aduro no ho no woka kyerɛm sɛ wodwo nsɔ ntɛntɛm a mentɔ bi nanso mekɔhwɛ ho na ɛni ho na mesɛ hwɛ aduro no yɛakyɛ ho waist pain pɛ but wonum a wo na abɛkyerɛ ɔde aka ɛka ho ɛno nti na de biara yɛba a yɛkyɛkyɛ ne pa ɛwɔ kanisa aduro no yɛ tete aduro yɛ ndubra ne abamba ne aka bom yɛnim deɛ ɛyɛ ma wo nti ne yɛ a yɛka kyerɛ wɔ frɛ nɔma wei 0247 88 7436 0247 88 7436 anaasɛ 0202 99 0943 0202 99 0943 kanisa herbal center ye no mesi ahodo a ebia wopɛ bi atu wopɛ maako bi ebia wo abrochire ye mane ye parcel ekoma abrochirefo eno Ghana ha obi a wo voter region no mu ne ade nya ye parcel koma wo mo a wo wa gumbila nyame adom wanya bi ama wo mo a wo area mu hotamale ne nipotamu nyina so enya bi mesrɛ mu nti monkɔ ɛna medase na menhyira wo masɔre so dabi fasi ajo ɛneɛ mepatɔ no masi na memfɛ nto gya mesrɛ wo wa wo hɔ no frɛ 0247
887436 0247887436 and that's 0202990943 Judge Kanisa eyetitie dro onyamishra doctor na amfa bi nko dan na no ye chin bra dudu ebusia ye kwa a case etoso mienu ne so case number 2 akwasi poku Asia so tafo why accused complainants akwasi poku Asia so accused boache wano so Asia so tafo court all day in court piao eja akwasi poku Bible Quran bodu apede he eja mientie we kateguma bodia yo la market in brana peja kosure je eja asemuni eya me akwasi poku mikura me sambodua yi sasama me bekan nukre trodo kontomponi all day in court eja ewie wa befu ye mu di asem adawroma masema me de ba ewie ni se minua ye fena yi na na naboache ansa awo tafu hia ye so na emre bi efie mu nsensem a problem e ba fie ana ye kyerɛkyerɛ ya kyerɛkyerɛ adwene na meche se enye ho kwan se wo se nko de woto ne nsa yipa de adwene obi a de ye kyerɛ woto ne nsa na enye ne kwan no enti ho no ekoba se waye saade ne so ayede ache enti koba se wo se me yede me mani hu ni mfon so ayede waye enti eno no ma me yede e de ne ko police station die ko police station eno we call ye ni na ne se wo se me call hospital fi so ato ne nsa ti wo se me call ho ne yede e call hospital ne se yede ye hwe me de koi na me de koi na ye ba ye no me ye se wo di aye no e fiem sem enti won hwe nan ko yede won fiem e kam yede me boy mfama me so kai me boy waje atomo hospital nanim e so betua ma hwe anim a scanning mother mi hunu onu so hu mi wonye na adwen so yede obetua scanner de ama me ama no me ye ya busuafo kra me mabusuafo so be bia so tei ese de me nua de me kwa de me fa so nie na me hu de wo se yede eko nti ayebo apaye so ntua nti me ye senka busuafo ne yede emo modan se ba yede wo metimi ade akasa kire na ka yede me saka msika maya misha so a me hu de eko na me so me hu ne se sika no so nya de me so me de me jama naka e se wa ma meto nsa ankasa aka na yede emma fi so de me onse be kam ni padua na ma me amasa abo me ho ka de me kase me jama naka pa de na yesisie na me boa 10 cedi ayi takukura me yede meje e fi se ya yesa masa de no ade aka ho no mo amani pa de mra hye omu nsem ese azuma kura yesi kura wa jabo sembo a wo tifie rest na ade na so wo so hu sa me ana me akomate esi usuji bodua oh enti yakwa minua de me fa so me kasa manage wa de osina mo ye de na kasa na ba bo ye ni ye bibi wo efie ho no mo ade bibi na toilet bi na ne ye no efie ho na ye de ena no omo che se nye ne kwan ne se wo se ba bia de ye no nti wona ne de obi a kyerɛkyerɛ na adwena ye se wo ho so na wo se de ye no nti mi hu ye ne che se wono wo kyerɛ wa adwena me so me kyerɛ adwena se ni kwa se me de me kyerɛ ma adwena nti wono na ye de wo to mo nsa wo ado ye tutrani wo de me fansa won de se ne nsa ha no ye ya no wo to ne nsa etu obro ano bo baako odeni obo me odeni sasa ebo me nti odeni saka ni padua wasamanim no obi samwanim so awu nti ni padua de odeni saka ni padua no ana wa awose dabi awose ni pano ankasa no obi ono ma watagati wacha mimi ni hu ayi bia batimi mehu
ese me no akasa no me no mi enti what somewhere ni mo upra oh eno oni ni nua sa dade na nti omu mienu de wani ni nua ba ena ye mesa eno anu guase ameje ne sa da no meso ni kwase sa anu guase no keto me batanya to me nko ade ani pe na mla somewhere ni no ko ni pedua de ne sa kan doctor say hin wapira ada woroma ende me koye no wadi sasa meso menim hyehye me basa no menim hyehye me ana afa so menim hyehye me titam bia menim hyehye me saa enti basa no ni nua no so ne sa so titi me na chenti omu ye mienu enti mo na akọ hospital police station yesi hospital de ekwan bia so so wo enti me koi na doctor tire na doctor de ne pensi so no so wo de oje wo tire duro so me de ma se wani mo hyehye wo no ye wo hono mo enti ni nyina wa twere wo hono mo enti me so ba sa no a wo age atum se wo se utua no won peso betua ye chenchene nesi na eso tua ma wo na apo ani bibia ye say 4.5 asemisi ache bebe seni ese ko be 5 months kra no se da be no betua nini adas eno de wonye na adwene wono wonye na adwene ti wonye na adwene so betua tua no wontua na de sa ko ba commander mane ne enche no commander de tianya ne se sabi so yesi aganya abrantie no ahoma no sabi de tie nyina ne se apolisi boachi ya ade bia apolisi fo no mu bi no ho sabi wo mu a nyabotre na odi yenkwa ahoma no so hello madam na boachi ma no ya ana na oni mo wura akwasi poku mu dia hin wasi wa watafo nhyia so muti fie baako na wabo no wakọ hospital yesi tua 4.5 usi wuntua nokra bi wom de wo me se nokre akata ne bae nokre ana enze wan me ma de akata ba we na ehia na ana de ko police station enje de ko police station no ana wo so wabo ka 4.5 fine enti o katre police minister scan watching ya yomfam enti me say police minister me emphasize na Saturday ana me katre me say onya abotre eni ma munye enti bi afin ne Monday up to the Friday me bi scan ba command no de amount ta wo frɛ wo katre wo na me enti ni ho dia say sibi na ya no kresa won so yese wo atutura ni won sa hawo wo tene won sa na wo boni pa adentia ada me o se me se me nsa ha me da bi ya o se won sa wo tene asem bi ana wo boni pa ada na wo bo no la bi enu de entisa because asem no ka se wo chichi ma ono no te won di fo bibiri but me ma mo no se me bona na se wasu ni aba titi ne kon ho ni aba ne titi na ti na se mi ni ano no ono te won mi ni ano no ne papa ba no ne papa ne ba no ni afo ni atifie so ati ase enti mi ni ano no enti ono wa se mi ni aba so enti ono nya ni aba no anka se ni aba no se o ba bi so receive na aboachi e wunu ya opoku yi ono so pentokwa na okuno ai na samba saba na samba obatena ho no de hwe ne nsem bi ana okanka uzo kan se man nti so na se matu ada wa na be eja ada woni tiribo mu abada mo pen ni min tiri hu dia sa ni o ha ati atomu o ati ora asa homa ati ni ato anepom ye na boache kesi na wu ma me min jawa no entilisi kare de metia ma ne nkodu Friday na entilisi kama no ebedu Friday no watu ama no metia ma me ba ko ma police ni ba no tiama no na we di enkoyi metia ma no me ba ko ma police ni na o disika no o ya na yi na tiama no yo ba no akoje entikatira no na boache mesira abotre nko awai mate wasu obusu asem na wachi jina so obusu asem mi biso asem aha so asem asem sisi so me bwana
so se masem sisi so meboa ai aha ento minu mienu pa ho pa na ye papa wo pa ye banhia so e bebusa se minu mienu pa ho na ye tutwa sem a wo se ye frɛ wa awen wo mazi a wo de ma bro kora nyina wo bo obi anim se wakɔ police station akɔ no record da wo de tie eti so se masem sisi so na se sisi so me dia me se me pese me ma wo sisa me pese me ma wo sisa usu ban se sawa ayu watutwa semo ne asisie no kwaseabuo na waje mra bi ahye onsem a wo de ototon sa rofrofo na samra zuma kora wa janto kwakwa otifie wrasio etu fi so de wo sika na betu bro ba ko bia e kada wanim eti ye hwahu su ye na ja sa tutwa sa ne patapa asem no me kasa asem ya kyerɛw efise sika no wo ye na dwene senka de wontua but me so ye magye se me nyama ne nka na ne kyera da me pɛ so osesa na brabo akura no ye de enye efise ade am kia me ka ne sa ne se wonu obi fra brochire ni nua fra brochire de mra hye ne nsem e betete me ho no ma but mani hu se abrochire wanye wokwa wansua bibia akura no na nya mra de bafie me mane ho popa eti ye chia ye no a wono no ye na ndire ekota na chesa wo de lord ye wudi so ye no adu pro station wudi me pese da bia me mra ye adwuma wo to won sa me pese me ye bia na chese mra na hye won nsem ne ma hu ni se ade bi ono ma wo ye badwen ba fa na si fom na fa so ndue de ebra e so wontimi ntra enkoti UK fa sa London na wotimi ba ababu obi tete ne ho no ma abrekire kwa nka wo ka kranka ebe tutu ho ka nyina betutu so ama mra ye de mra di no wotua ne sika me ye magye se nipa no obekye no ho ka na boy no kra 70 cedi ana me yese me dey ene epoku ba kwakwabro ana me yese dey wontua na we ne die no a wo ye patapa na wo ye tire se ne nua ne te ho no mo ye ne abusuafo kakra hia tie ese wontua sika no ne nua ne chinche no wo pen montua etimi me pese me kire wo se ha na me de waba no ye giska no no afa phone no afra no ayi land ho se matima giska no system bia ne ho ba hawa problem a wo mra ha no mo wonu so nya se wo mra ha ye betima giska na ye dey amano me sana pesa wono na so tintu dia me giria no afafo se esimesia ye dey agiska ya ampa e se me ne te wono o pre se montua but me pesa me kiro se adanside no ebi nko lande ho no mo no hu se emra so ye dey eyi adwuma wa ha wo ti fa emra so ye dey enhye ni se sana pesa me tie mame yo what you blow mumienu na wa na epani me ya payine se no mame ka kuma tu ka kan san me se efi ada won ko gene ho police ni ba no right yo ai ka kan san on ko gene onya le ntu ato ano mate entu ya wo ya afred wo wala de ne say yes kan me de maje no hu say yes emra ya adwuma kama why ya da sibebre abusuafo ye nkoton ne mai na ye mra na me mama bedwafo mrem zipe ene ye kanfo men transikura Emma obi fesu na kwa me da wa chenchina eno ane se wo app ni bi wo phone so wo Sunday ya na ache osika wo be dial *270# na wa mia option 1 oje hu nsem kakra bi udem wo be san dial *270# option 2 wo de Sunday na ya ache osika zipe de yese na we ena kanisa wasori ya woko edudada titi eduro sisi yade wo ha obi e woni padua nim mesere Friday nim numbi at once obeka say di for ya soja e wo mini padua nim hit bi afena misuro ti hit ni boss mi ko fia mi dwale sonyu na me ye ho ye mi say from mitumi so die eti misrewo bomodiana kopebi baseline shops ahodo ni nyina abenya bi kumase ababi eto no obi anani abribia ukọ ho a ubenya bi freno 0247887436 nako nanso koje odie GN life for na wo say opese wo bo bada achi ho ban enuti or the smart child policy aba sabusumi bia no to 30 cities na fayensi e chiri ba ema wo ma na wo bada achi wo ti asimpo ene da say frɛ 0503 740 990 Tabita kum wose eda ukuada prostrate any diabetes obewe kwa wonye ohye ko sabo no ha wabam
infections ku ni peduanum ya na osisim utadua mu hihyew oba ne be ma wo hawo a yenko obema herbal treatment and massage papa bi ye won crying Firestone Footbridge wa Madina so for alignment opposite on your takwa di sunyan for 0202 347 647 na we ye mizo any miza anom dia ede na emma onipadua no hyehyɛ wobɛyɛ adwuma bre dodo a wonte bre na mizo ni die emu edunti etise aduane akasa manager Daniel 21st clinic and we are overseas Becan supermarket sister sewa about post office anomanchi Adumni Asumje Junction after Baptist University Abuyakwa PNC Ventures Nasachi Enterprises Afabinchi Yani VIP car park DNMshem 0246 270 221 Amuzu Odonso Wabai Sufite Agu Waseke Cow Pampa Jinam Bema ba ho anu adwane wuni atenka eye amuzu herbal powder wudi begu nso hiem tea ana akokom na wo a watenka kore de wodi milk ana ewo na wodi amuzu herbal powder no wudi begum na amuzu v cream ne de wodi fem na ache obra yo mu hawo ebekọ na fe watenka no beba na ne ukwahia anigye mu unya bi wo baabi a agise amuzu center ya yewo tafunhia yeso 0247 776 743 na ne yen emo eho enkom we abey ma me abey ubia gine watsum ba kokodru fo ba ya santoa won wakon makon namu se obema na fon ehon sawa enye adwuma papa bia wudu sie ni ma na wate ato fabrodo be ise kankan ayamukro etwaje ohwe aboso ama ba ma twa koshim etwere run about nti oba obi empew kokwa ma kan obodua hefom malaria bosum bia wonum nro sickle cell oso no beto nchia na holy heart die wo ma nkokolebu obetu ase ye otano so apatrapa new site freyen 0243 345 392 and 0506 460 208 nani ye monkomo Traders Farm Enterprise wanu nsabro so wanu ma wudrobie srade sisi mo gentri mu kwan wani mu atwintwam me pacho enu pampa halitosis fetchu se uyemu bubo mu no ebeda din ubenya bi of Freddy Mens Danny Heba Apidank Kolinak Misty any blessing require Freyen 0243 943 413 Universal Natural Clinic me pacho entini mu adwuma ye nisa sofo untini mu twetwon waposo hepatitis ayemukro typhoid malaria kohemfidi papa ya ye di hwe ni paduanum ni atwa drama wo umpe we ya ede na upe ebusia ya de wo ho a edro nso ewo ho ye watonsu S line ye bebo nsuom ho a 0556 244 102 and 0200 158 272 Mr. Champon Judge me pacho se wo hwe asem ya enka enhyeda enye asem bia ya enka enwanwa we de bushafo na hia e wo fie e na ye dwendwen facility ya bebo se toilet wo fie ye num ne ade na wo re ya wo timi nchen mi de mani agye ne ho pa a kire se wo nua no ano ne no twetwe saa nkomo ya ne bufu ye no e me se was studying na hu se wo ye sebe waka obi enka bi na samo edi wo fie ho bibia nya na wato ne nsa enti wo pese wotete onua no emma ne hu se edru bibi saa no ne se ebusuasem a onto ne bo ase ekakra enti wo bo no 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 te da bi
de bia fese se ne ye nuafo na ukro no wo sam na nim yo na mi kru ni asemasi na me ni asemasi na me ko police station na awade ni adade sa ne ma wo se nya di nya pa ntimi mi mo de ode no ekoye no aba onu so anya suon bi na emomo no onu na ye owa brochia no wona na eka no gumo e on pese obema no atua sensika no nanso owura so cheso wo akoko duro wo se wo beji sika no na awurade ncha de Sompa Nkomo mpanimfo aya ewo mu wo hinni aya wotewe mo aka ma wa ko se efeso ran ko antwene tan wate ase aboko ese fiada oba ko tua sensika no na na me ka kire owura no nyafo yato menche ne se won kana ko ba ento ne yam wo ko fia won ka se makase mechew mama ka se wo betua na me ko ye wo ba po aya wo tie konwa mu kura hu se wudifo chia se wonum se bio me se me ka asantefo de ya na eni se bio bi fese me se mu foi ya na ye ntamfa ma asem nya de na so ne su kunti eni suahu ne adesua nti no amma ma so ewo bi eka ento wura wo ya de wo de bem na so no ko na ne onua nkonkon ye ba ko ate unia no ba wanya ndendendin bia emso be boko wate na no dia enu me free na kro no benyini se ebusuasem bana se mo ka obeto ne nsa ono kra se no osere wate bia bia sa no ye kabo mo we dia ma wase se wonim ehor satie menene e kabo mo nyeye manso de ne menene ntem enne ye ska me gini nyina no me kra se me free ho no mo me ti fie ho bi ese no me koso ni tim me se asem we na ya aba no na entwe time me wusi asem de minim ne ma asem oya aba ne entwe ne time na senior judge aka no ko na enye saa ema unsa be kam sika wate na unsa ka sika so ne me kan say ene nkrofo ko judge afafa na se bia ehuro bi man ka say meji me sika me srawo wan ka say wantimi anye Sompa Nkomo na edge sika no amawo tini fese me kan no enkonko huru no na bibia anye boko wate na say we na no kasa no kra no skano kra ne nyanko yo ba wo ye no ye so ba kutu onhu me ko na ya penda sa wo sa ho eja pasa mati ma Mary pacha mati judge me that's interesting watch this wording on yes support domestic violence and ya mo amu ti she fie mu a 1 2 na mo dwudwa twede na mo bobo nipa no they say bra kwasi poku rebo ache o say na sem sisi so esisi so pa bra bo ache kwasi poku asem na sisi so pa opesa o kire o say domestic violence no jai mo so so amuyiye bi no mo wa fie mu a ye beka ne fie nti na mo abu mo ani aguso no sa asemi pese kire say they say yanya ne say biu enti bra bo ache waje atumu a yesre se de waje atum se obetua ne di so de pa se wutimi gitum mu se enya asem bia nti we de ubetua but domestic violence ne de bomodin se ubejai enye mabusua na menua na me bra na me sister no wabo no enti yesre se obe ye bibia ma bibia aye asumdwe mu na bra kwesi nso da ase padawroma se wo stop domestic violence amaye na wo de sa asemi eduru ha nim se bibia be fine se ne mama etufo no okwa abotre nko a why judge me da ase d4 judge yenyo be mo ya de asem we ko tabira asem we ko ahemfie na onfa ma ka blante ka no be che no because judge wadawroma ni pedua no efiri okon ekosi wa pampa obi de ne saka wa hawo se wo ye beifo onye beifo woni monya no wo se no eti onne nyame asese wo de ba Sompa Nkomo ha de ye peaceful ye judge ne enkrofo de tia ye kase ne boko because animu samono wo sam sese that time no se na aseje kura ho a aka be den satana ebuo bi kura ho a wo ko sam ne ka be den eti oho no wanya de wagye atum na mu ye ntwene nim se enipadua se wo ye busuani ana wo ye oba ye be ma wo tie me obi di ne sabu obeti a enhyere nkase bia be firi wuti ekwasi ukom obi di ne saka so ma mi obapo hwehwere cha kwanye because enimonyam no eyi wonim kwa ne wo
wutini sisi no ene monyam no hon kwa ne ho ne padu enka ho se woni mo nyam na oni to okra na ko baabi woni mo nyam na ona hwehwe ko baabi ene monyam ne hia enti yenwa be me wo yaade se wo hwe ne no se da bi ma me fa se me mra me judge no one can say the man because oba hunam kwa na constitution chesa bo obodo no e kram e wo se yetimi do fam na kwa so eti ye ya posifo no ene ye mpanifo no ebinom ye do mase ebinom so no momoyen na attempting ne nya adwuma ene obi na asamba na oye hu o ye nwa ba mai na ni gi manso ho kakra because ono onim te ono on fa ne nsan kobo obi anu nko wi obi ade anu nko bo obi kro no na mom odo sakandi a obetua so ehmuka eti ye da enwa be ma so franco in because we kwan ka be some judge kura so jinsi ho 5 months dey ache na judge wadaruma ya ye ne dem ayo yo aja ka da ka ma je be 5 million bi so so nka e bo ano 10 million na ko rehwe ne afa because we pra no wasam na nim minwa be ma sa ne ma no ehu hia enuafo de yede bia be de mi wura jondo amani mahama na busua na ye mfato ho ono nko na de mfato ho on odoni nua penka bomu woni de nya wo mu na ka wo na ye panyini wo nya keto ni edi na sesa wo ye ma wo nua no eti ye besere santokwa ebufuo etutura sem me me ho den bibi wo motom eti mi be kontie obi otenchen anase bushane no sa de manyina nka ho se kegina free ya frumba kuma ina kegina bobo ye ho a anka ye mre wata se unya be me ya o se na adwen sisi kon na adwen sisi kwam no won kasa kwa no wo bu ho fo se unya adwen nya wo susu adwen nye because munya mfiri mo jaba ko ne bae eti mesrewo sa de ma we twam asema no kan enye kontompo because zuma o sate kon o ka na o wai ene woti wo wakwa ne sa shena ham a wo didida eti e be sre entokwase ne abufo no yenyi mfiri mu ne yenyi nnuafo ne nkamom na mo ya brabo e dache eno na Kristo ba yenyina benye wo so ahine no adai etima hinta judgment dase hallelujah ne ne preaching ne so enti ajapoku o si fiada de wachiri ni achiri commander no onim no commander ndi mi ko ne ema na on mi nim the also this can ba ko jano uni no o fine o mulu market one mo police station e wona ko e case it is a Friday boba no mi no ana wakohwe so dia koja enti sanso a yen Friday anopa ye ne bedi achiri why na ye hu dbc ti okono se dem se champion kan ko ye ayibia na asumdwemra why 0551931931 na ebi kura fitwahia mu ntokwa ema ha dan ne ye kontokwa ne ye boma ne ye bodua ensem bebre hello good afternoon dear baby akasef me din director me kasafita manita me ni jumu too much ya me tso na ni jumu ya mo ya ni nyame na ni jitu much ya ko ponsam bebre e ma kana bro ya ko ponsam me da se bebre yanse da se pa hello pachodin baby akasef me pacho femi ko juba me kasefi achim odan bro no bezo me pacho me kasa efi Texas ho me pacho Texas bro no so no me bro no so Texas me pacho ani oba yo yankwe oba upega mawe na mse me so mabo abaso pa na o kan ba do na o si enipa sabi se ebufo ba wo mu a o te se abofra enti se na papa so for teaching no akama papa enti yenye ebufuo kan bi se be empam tiya so na o de se ye ma ya koma mu na ho na yenye nyanom class ndwem se de nyame ya doma 25 ye be ye me sister o ma me ye me nka wo ya na me fa konya sa me tia achim da MP ana papa ba ko so achim so be friend controller mention papa na achim da MC ana chama pa bi se o chia pa oni ko fantina mommy bogati omo chia papa amase ye ni de 19th enye 25th 19th
and 20th August. Annie. Hello. Hello, Irene. Yeah, Joe. Di baby akasef. Mama ma ahe. Yeah, Eja. Yo, ukadema go good we dey for Inase assembly member. Yo. Na so class for nyina bi mo radio ni ato Sompa amutie mo. Yeah, damase. Oyini wo bojuma. Na oja di die. Kama yanga de ba so class na ga de bi assembly aklama ama ya. Na mama, aga me kan say, what's a mo di guy no. Ya kola no best friend no we dey ya de papa. We the mess that we the senior. On one the last out the town more than I'm not wanting to see me. Then the subject appearance of the channel. Oh, I understand. Your best friend. Or an outside free start to be at home. Now, I mean, you're so no good like Machino. Now, go bring in the honor. The one was there with you for the cowboy and only another competition to the man. That's from the air. But I was going to check for you, not for you, I check for you now. Damn, baby. Yo, hello. Hello. Udin baby akasefri. Center and I'm Kasefri. Yo, yankwe. When you need the Martini, my farm, oye. Na many dear, I'm eating can't be a first one, you know. Aye. Yeah, mamma, when you're to name of pushing a phone to do baby, we are. Now, Ubi a Japan, you know, their bosses are into one who are on a Japan or the Bahamas. Oh, and so you guys are the Jai side now among Papa no Japa dear Mom, Nasim Gimra, now Brenti and so now, but the Wunia, and I know, and I want to tea. If you visit any, but the kids can mawa. Then then I'll be 20 years. I think we have I must hear the master about Monson, what kind of John said, I was too big to come on until Yanko come on, there was so funny. Members in Yanko come on. Yeah, that's it. Hello. 05519319. Hello. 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 Yes. Pachodin baby akasef. Good afternoon. Good afternoon. Afternoon Pachodin baby akasefri. Yo Simo yankwe. Yo, Namisha Monadia Muye. Yamo Yamakasongo Zombie Margin or Mom and Animal. Good afternoon. Line breaky sir. Hello. Hello, I'm just from Moahan. Sompa, Udi the self free. Udini baby au kase free. If I can going out on a medal, maybe to be away with looking for some in the power. In the middle of Samoan. Yo, Kumase Swami. But you may never met them. Okay. You yate. Now, I tell you, nobody won't come back. I can wait in the clan. Enya fu enya why me patcho mo fa production line into so no I'm free. Hello. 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 Wow, free no production line on the so no nti ubetimi a free producer na enkomo e ho ne de hello. Good afternoon. Afternoon, sir. Udin baby are free. Me pacho me free Techima. Alazwa. Techima brono ben yeso ne oya. Pacho say. Techima brono beso. Kimia. Yo yankwe. Me pacho volume no emba pacho tumchena monyama wa TV. TV nemba. TV volume no. TV volume mba. Pacho. Technicians and a same free with TV in India. Okay. Okay. Hello. Hello.
Hello. Hello. Udin baby akasa free. Aha, me de na me kasa free wanchi. Yo yankwai. Ebusuafo said production line no move on to so why obi a o ha obi asem bia opesa wo de ba no sa number ya e free the ofre no a eno ye studio line no emma e ba kra wan ra na obe friend na bia aha nti we na production line to obi a wo asem bia opesa wo de ba Sompa Nkomo no freso na producer no ne wo entwetwe enkomo na enye kama pa ofra baby a wo bia no ye no bedi nkomo na ye hu kwampa e be fa so na ensem ni bi ho a ye hu ne pomasibre bra kwadwo Korea o mazi one sister santoa ewie ye chiamu kwaisro nkoso sana eye efie bo a meba o France efie wie me chiao Auntie Barbara ene Emilia so Virginia abrochie for Mrs Jennifer Obo so ewo New Jersey Hackensack ene Rajo so Hamburg ajo am no namfo so Belgium ene adofo amagye Sompa Nkomo yi mo hwe nyina onyame ankasa nhyiram samagye atum na eye ni de 18th 19th and 20th August Achimda Public Park Old Town nana osei nana mpomponsuo ewie ode hye mechia kwan sonkoso me se champo charofone so judge mechia atiefo nyina mechia me nuanom nyina mechia masoroma ene me nyina ma me se wa agudie oso ya chia ye ma me se wa ya fia pa ye guso ebompa ye ma ya fia pa na bra why ya dance obeba ma Mary yo mechia Hills Ladies Churchill of God Mama Pro mechiao Lydia Hills Ladies President Nyaminshra nenra wasempa ode mai mutie so mama pro mai ohini adaso obia tie o mechia mu nyina bye bye amso ya dibesi na agudie mufo na ba beto aso say radio no mu amubusa na ba ima radio na ba edamu wa ye pamochewa bibia tum kama enti Sompa 93.1 no ejinam ye show ihye nso senkransa Sompa 90.7 womo so fa madehye wa table amanten tachima wanchi kentampo ene ne nkrotuo so nwan nu nyina enso 8cb ye frem ohinini amakranche adazoa so for mami premier ni midwasi ye hia china Sompa Nkomo eyebola